say nurse adwuma no Zoom senye wakoma ma wontimi nye Zoom bia o fan say me de fa ho say adwuma bia keke no kwa na nenye ho so de kana koma wo odo ba wo nipa ho adaje on netimi ye nurse papa maybe by nam Jesus and for pay university and e de akofa ho so de akofa teacher training said de be obedi media ko so mo fa ho nyina wo hwa na anya de ya akoma Zoom so Florence Nightingale na sheshe ne na small kaya Zoom ya wo pes obetumi nurse papa bia wo se wo mu no atimi aye say Zoom no wo apotre ayar for ho ahomete enso wo ne de assurance asehwem sabe nim se niema hodo amuhuno empeso obesori wadwo guso ne ho timo we say obi o ntimi nsori nkodware na wo hwe no ni nyinara eye tema na obenya manipa na betimi dia